Mamencha etifo eni ahwefo obi biara wo hwe me enemede ncha kese efiri otumfo nyankopon ema obi biara media ne pastor Emmanuel obetimi afrem Yesu ba ofrem a meje so kama pa da ne da nyina mentai emekasa ohun se maba apono so eni abonten na me ba be kasa na echese ensem na aba abonten no eya asem a edika na ewose ye ka na yema wiase amansan achichiri ni benche nyina hu se asem no edika esansem panimfo ka se ba bi asem ne da no wanfa nto a efrito ne senti no abre nyina eyensem bebre ne twagu ewo social media yi so nanso ubehu se maba na me be kasa na asem no edimpuntuo eba asem ne ya asem a edi afutuo arechichire ni nkuranhye ebre afoforo enu ntimejebre na metena sise ya eya adesua eya adwenkyere eye die minim no ena mede ba na etufo aboa ama bibia etimi aye kama pa mamenchia mi producer mamenchia ne pa Pastor Isaac erade ensure no pa afenzo so ene Pastor Vincent ebo machidom yi pa ene onemi eye adwuma gidi pa yada otufo nyankopon ase na medametifo so ase pa ene mahwefo seda ne da nyina mojebre na muni Yesu ba GH ehwibom na da ne da nyina yetimi edi dwuma kama pa ene yensem bi ena mepese yehwe yempanimfo bi wo oman yi mu a ewo se ye bo wona baso yehwe adwuma a omo ye anamontu a omo tu etuhu acha a omo atu omo ho asiwa esese ye bo sa empanimfo yi abaso na yema wiase ne amansan nyina hu se adwuma na omo ye ne sombo na se impo obi wo mo abi ana support bi e de boa yempanimfo ya omo de aboa omo ama adwuma omo ye no etimi atumpon na so abanfa so ama afoforo eni nchirima nsoso ye hwe ye music industry mu a eye ensem bebre ne wom anokwasem pa ne se wo hwe music industry mu pa na wo hwe emu wo haw akukuruhwe ase atete ebre enimu adwumaden a eya na enafom nanso anokwasem ne se ye wompanimfo bi a omo se emfa ho ne de besi bia ye de awurade de ato yakoma so se ye nya no eno a na yekura mu ayebeye ye hwe ye mpanimfo bi a ene ye beka 2AJ eho asem former manager of Odisheba Presla yebeka ne ho asem sanso ne yebeka Rate World TV anase Rate World Media ono nso so yebeka ne ho asem former Ketch Vida manager ono nso yebeka ne ho asem sanso so na yebeka Nyameba TV anase Nyameba Records yes ono nso yebeka ne ho asem ono nso so former wonderful Elizabeth manager ono nso yebeka ne ho asem empanimfo bebre na ne yebeka omo ho asem yehwe biu nso so a ene yebehwe bibi kakra nso afri biu enso so ho san krofo amabobo omudi ye nkrofo a omo ye adwuma esumbu yi pa wo ye manga na yimo na anokwasem se ma hwe bibi atena se hu se ye manga na yetimu no empempi se yebeka obi asem na enipa be so asem bi mu na ya ton asem no ama asem na duru akirichiri a na eye asem bone na eye bone na asie na emo empempi no eye ana nipa papa oye no eye ayeman mu no ya na ye den se ye be fa papa ekoso na ya ton papa no ama papa no enya nsunsu aso wo yeman mu nanso ene me pese me twen ya adwen esi saa ade ne so edi kan yemhwe obi te se Odisheba Presla ne former manager eye 2AJ sanso ne yebeka Emily Jan yebeka na asem ono nso so ne former manager eye Tiero Records ono nso so yebeka na asem papa Tiero ba bia obia eradi show na onye okese ene wa ho brase watu wache ene wa ho fama o de ma adwuma no eradi ensure yandi kan emfa 2AJ yeshane from 2017 eba ene yehu se 2AJ ene Odisheba Presla starte adwuma na eye enwomto yehwe ba bia 2AJ ekopeke Odisheba free ye emu akukuruhwe ase me kai se the last time I need 2AJ enya encounter o ma mafutuo bi na futuo no eda mitirimu pa emra mi ni 2AJ enya encounter me nso bi ye se me piki obi
na me nso so maboa no ɛwɔ music industry ni mu na adom akyɛde ekura nipa no nso so no etimi ashine na de awurade ɛnam ne so pɛ sɛ ɔde ne yɛ no etimi abam no 2AJ kan sɛm baako mmienu bi kyerɛ me na anokasɛm ne sɛ etiefoɔ ne ahwɛfoɔ asɛm no ɛda me tirim na asɛm ne hyɛ me nkuran enei eno na aboa me ama me da so kura me mu diem na me da so ɛyɛ adwumaso ɛwɔ industry ni mu me kai sɛ me ni 2AJ hyɛ o kan sɛ me kyɛm sɛ hwɛ yire wo ho na ɛbɛyɛ yie wobɛtumi ayɛ because ɔse emra me no ɔde hyɛ ba hyɛ ase na me pa akyɛw ansampo na ɔde hyɛ ba enya platform atonwom ɔse even po ansa na metimi enya camera aso asi ɔde hyɛ ba so no na enye easy emu radio emu TV programs na enye easy ansa na yɛbɛgye watum sɛ bra ye show so no na ɛyɛ nsɛm bebree na nso 2AJ ɛde ani ɛden ɛnreta so ɛne akoma pa ɛyɛ adwumaden ɛna ɛnɛ ɔde hyɛ ba Priscilla ɛnɛ ne din ahyeta wiase amansan nyinaa ama ɛnɛ ɛnam 2AJ nsa so yɛbɔ ɔde hyɛ ba Priscilla din a obia enim no sɛwa hu ɛma ɛnɛ ɛnam 2AJ nsa so ɛna ne ɔbɔ ɔde hyɛ ba Priscilla din a obia enim no enso so no empempi obeti sɛ yɛ ka san krofo yɛ asɛm a na yɛ bɔne na asi nanso ɔmo nwuma pa yɛnhwɛ ekowie sɛ ɔde hyɛ ba Priscilla ɛyɛ sɛ ontimi ne 2AJ ɛnyɛ adwuma bi mu a ofiri ne nsɛm ɔkɔɔyɛ no ɛnɛ 2AJ anka sɛ ɔde hyɛ ba Priscilla disappoint me wadi me hwamo entime insantoa adwuma ne so bie yɛnhwɛ ɛnɛ nkora a wasan kɔfɔm ɛnɛ ɔsɛe blessing yɛnhwɛ sɛne 2AJ asa yɛ adwuma ama ɔsɛe blessing ɛnɛ obia ate ne nka yɛnhwɛ Pentecost Joshua sɛne akora yi tonwom yɛnhwɛ talent a 2AJ asa akɔpeke a o promote wɔ mo yɛmfa no nsi wɔ yɛmra Tiero yɛnka bi anhyɛ mu da sɛne Tiero si pushi Emily Jan sɛne o si training no get to a point na o pɛ the most female talented pa or what voice na otimi tonwom efa ki akese pa na nka ye Emily Jan enso ye hu de ye ena prekope eno nso so koba se Emily Jan eni Tiero eja ye adwuma ni nyina mu Tiero e ma na ba mu still na Tiero ekura ni mu diem se still adwuma no oguso a o ye adwuma no eno ntimi mu na bam e kai se na nsan ya me kɔ ne ho me ni di nkomo na o tu me fo na enye easy na so still oyaw amane akukruhwe ase nyina mu no o da so kura ni mu die mu a o boy youth no o program bi a ɛyɛ ana ɔyɛ gospel showcase yen show youth a oboa wo mo ene MC Feka obo MC Feka dia obi anim MC Feka enam Tiero nsa so yɛhwɛ Mama Esther season 2 ya oye Mama Esther I think say on the first yɛhwɛ akora de o si tunum a enam Tiero ensa so afi saa so na yɛhwɛ obi te sɛ Nyameba TV emra wode wonderful Elizabeth ba ye the way wonderful Elizabeth na akora no si eko akora ne nyom to na de na ekoso enso yanka bia nhyem ye hu ne ye prekope yes wonderful Elizabeth ono nso so eni Nyameba records eja ya dwuma eno nso ansi wa ye hwe kwan ya Nyameba afa Joycelyn Odru ene de wa wo pushi Joycelyn eba ye hu no se ne Nyameba brand akora no what training no ene how akora ni sifa tonwom Joycelyn eye wonderful perfect eye superb efekeke enti yɛhwɛ san adwuma nkrofo nyina eye ya yɛhwɛ Rate World Media ka Trevida eba akora yi tonwom Kumasi talent wa ha o Kumasi awrade de nwom to atoma kyede ode ache Kumasi fo kwa enkora ne tonwom enso yɛhwɛ de esi ka Trevida yanka bia nhyema ehu de ye enne ye hu ba bia onenam ni nyina mo Rate World ama na ba mu amu osanse mekoso akofa talent foforo ene yɛnhwɛ sene enne wasa picking new talent wo pushi akora na enne akora ne kwa akora no eko sene osi to nwom eye kama na efe keke anokwasem ne se yempanimfo bi wo mayimu a omo ye adwuma esombo omo ye adwuma edim asem no
yɛn mpanimfoɔ ne yɛ adwuma yɛnhwɛ obi te sɛ biyu ɛmmerɛ ne akete mpaninsɛm issue ne starte yei ne didi mu akɔwie sɛ ɛnɛ akete mpaninsɛm ɛni biyu nsɛm bi mu biyu anhwɛ no so anka sɛ abu mabam adum misunsum ɛno ntimi ntoa so biem na mmom yɛnhwɛ ɛnɛ biyu asa akɔfa youth talent foforɔ a ɛnɛ ɔsan de wɔn apie ɛnɛ yɛnhwɛ kokoti yɛnhwɛ akora no talent kora no yɛnhwɛ de wɔ akora no nso esi ba enti ɛkyɛ yɛn sɛ yɛn mpanimfoɔ bi mu ɛyɛ adwuma yɛn nipa bi no mu asase so wɔ Ghana man mu ha deɛ esi ne mu wɔ mo abam because me bi adi me saa me ameka sɛ yɛde bi adi me ba mama deɛ esi yɛ na mu ma bɛ mu anka sɛ ɛnu nti no me ntoa so bi mu ana ɛnu nti no deɛ menene wɔ hɔ no me pam no no so saa na ɔbɛyɛ daabi ewiase da bi ameka asɛm bi sɛ ewiase na yɛte no obi nim baabi ɔkyena bi ɔkɔhyia ne boafoɔ saa na obi nim deɛ ɔbɛhwɛ obi ɔkyena enti nipa bi a wobɛhyia no wɔ asase so yɛ ne yie na kɔ w'anim ɛyɛ abrabɔ no saa na teɛ enti biju 2AJ Tiero Nyamebe TV Rich World Media yɛn mpanimfoɔ yɛ adwuma so a ɛsombo mom yɛ ma wɔ n'aba so na yɛmfa yɛ support enter wɔ mo akyi Ghana man mom yɛn support wɔ mo because ɛnyɛ easy o fa pani ɛne na yɛ adwuma ɛne sɛ o fa akora a wonim hwe ne na yɛ adwuma yɛ fa differences dey wo me dɔɔso bebre ne so pa ankora ho ahomete enkora ha adwen enkora adwuma yɛ ya na nso hwɛ ntobo ase a yɛnyama omo hwɛ ntobo ase a yɛtimi de omo nante ɛma omo star na ɛde omo sutimi bɛ shine ɛma nipa hu omo enye easy training na hodo omo bɛfam rehearsal hodo omo bɛfam enye easy o enti yɛmo biyu mu abaso yɛmo 2AJ abaso me ankasa amete akura momo mabaso na ma yɛ adwuma ɛsombo enye easy timo mo ya baso na yensu yetimi nya hokeka sonko eni gia sonko emfanya adwuma no pa na emo aye anya sa oman no de ebedru ba bi no enipa bepemoa na enso mu nya moa esanye bi mo ahya ase eye me so mo me fa ya support ema omo ye wo mo bi de boa enne efese oba besi so no wa fa nyamedwuma eye nwom to adwuma se obeto awurade ho dwom enye easy o enye easy enti se kobase ye mane ye adwuma sa eya mom ye support wo mo ne ye wo mo apapa bi a ye mfa mo wo mo na me gidi ye se ye sa de na ebema ene youth ne nso so no awurade ade wo mo bedru ba bi na ebema ne awurade nso pese ode wo mo ye na betimi abem na aboa enti ene me bai se adwuma saa enkrofuko yi ana ye mpanimfo yi afa ato omo so a omo ye no eye adwuma pa ye ma omo abaso na talent ne nso a eba no ye mpeke talent no ne ye moa youth no na youth na eba no e ma remfi se radical no na se mo se breti se yi mu na wie ye breti se yi no obehwie ne honhom agu enkwada nyina so youth no titiru ene talent na youth ne de ba na no den en empanimfo so aso youth ni mu a omo pushi wo mo no ye support wo mo na ye njai se ye criticize wo mo da bia day in and day out abambuo nsem enkugo nsem ne ye ka chom enye se ye jaima wa untimi nye enti so obi ye adwuma eso se ya ye support no ne ye fa mpaibo ye sika ya hofama ya dwenkyere en support wo mo na me gidi ye se ye yesa ebeboa erade show no ndombo emare mfise obe subscribe share like na comment na bibia enye kama yesu ba gh na oni medi ehie ma me fa akonya iso na mentia mahwefo eni matiefo mo wa ma no ne ona ewo US omo Germany Italy Canada Dubai baby biara mo bia erade nshamo afi Ghana maimu hanso so me de ncha kese ema me supporters nyina yes me fans me viewers erade ensha obia sada ne da nyina mo support yesu ba production eni nyame abatina ministry yes at the paviki yes youth ni nyama support wo mo ema bibia eye kama pa erade nshamo no nyamo kese I me producer ba kope pastor Isaac erade enshano ena one pastor Vincent ena omo bomachi dom ema dwumadi ne ko so erade nyamo kese ye besan ehia bi ehia